Enra Asantuma Council etnase emperor so nine. Na ansana ebeka Asantuma Council asem no. Nra Kumasi High Court efre asem ana Sampa Manhene na Sampa Jafra ede akọ atia obi a ofre no ho Sampa hene a osan frɛ no ho ya samodi otoso mienu se oya no se Sampa hene ofre no for contempt. Court ne frɛ asem na the ofre no ya samodi otoso mienu no se on Philip Kumasi nti osre court ne se nka wonfa nko ba bi se bia enkran sunyane na ba fufuru bia na court na se watu asem na se 29 June na 29 June do a obebo no ho ban ti omra na yeni asem no nra nnopa na akosan yard motos mensa denya asem hene de gina asem hene ma fufuru ayi no na anima entwi kuna ma otoso mienu ekwokyere Asante hene ma oje tumu asese ono na oba be denya asema hema ebio agona so disi branch Benjamin Boakye a yeyi ne fufuro so me agona man hene eba mensia ebitu ampatam sama Asante hene se ne kotena ampatam na akire no akosi bibia kire agona man no wi a omo de nanim na ba Kumasi amana ba se bibia kire ewura dua nkwanta sensem no wanum se yewura di awie be na ohwe twam sisi omo de di bimbre yewura so ka kire omo se sisi enam so hema ni ho ninti no ebutapanyin ni animu no mo ni hene no mo wie a na afi omo yi hem ohene bra no so bi ne hema eno achi no ewu adumase so enam se na ohwe twam na yewura di wansem wie ninti omo so de di bim ebre yewura ema yewura so gitumu nsai enra ahemfo akese miensa ne so akire yewura na de efe ho ne se ahemfo akese no miensa no obia so different region no ne di kan no jadem nana ayim opon kuna kum nipa otoso miensa na ayim opon kum nipa otoso miensa na sese wo jadem man hena yin foforo nra obesi bi kire yewura ono jadem wo Asante Atem South District wo Ashanti region the otoso mienu eward masse bono region okoji aman kwa branch otoso mienu so ebesisi bi kire yewura the otoso miensa akrodi wo Ahafo region ono so nana kwa branch kwa boa otoso mienu ebesisi bi kire yewura uye no free honma Asante hene kra Asante ma se ukuada 27 May obetu kwan akọ Canada ni Poland na okono ode Asante ma ja da se bros ebun otoso miensa Asante ma pon hene na ode Kumasi suja Kumasi ni fa hene otoso mienu nana Yamboakye ababi a oyen kwanta kese hene ebio no otire mu se ebra so se opeja fiapre na oyen man hene formally na hwidim so ensense mi bare nim ma sisi wate committee anipa na ne woso Kumawu man hene Bema Safotwebo Akodua Tewodon man hene na Sankore man hene na ode Ochiame Bususu kan ho se omo ne hwidimu Ahafo hwidimu opanyi dwomo ntama akan go so akan go hima so onya ade so no ko hwemu na omo fa ho report mre Asante Man Council na kakra ko so nra no